We sell gift shop, a place you can rely on. You call on us and we'll deliver. Thank you. Meda se wa video no eguswa da Coastal TV digital channel 514 Facebook and YouTube so na o share wo ha meda se papa se oguswa woni ye ete meka che se morning mezumedie no akoye se sandwich no bibia ewo mu bi ye de bibia nso ebebrew nti bomode se unyi wa video no emfamfiri se mesrew send the link no fama obi ehu hia me pa send the link no fama obi chefa mobi ebia na asembia ye beka no enne no nipa ko behia e de aye na ade nti bomode ase wo be send link no e de ama obi ye ba bedi nkomo e wo fia sei ye be twetwe nkomo a ehu hia e wo efia sei na ne etia ne se anopai mu amutimi ehwe eye kasebo na ye de brem no mu behu eye CCTU dwumade bia e course eye young engineers program graduation ceremony bi a ekoso ewo CCTU no ye di mu amane ebo e de brem in fact eye fe ankasa ohwe ye nuanom ye maamenom ne ye papanom ewe omuti enina be hyiemu eye graduation na efe wa wentimi ankobi next time ye akobi ane na ye di mu amane ebo brem ntino mu bebre na behu anase mo beti ase nkomo aye ba bedin na se wan hwempa no problem na nkomo aye ba bedin so bomade ase unyi wa fie no fie ase na obeti na ye kan nyina ase enti no enne ye ne HOD na nkasa a free eye civil engineering department no ye ne no na eba betwetwe nkomo sa program ye course yi omoye ma ye nuanom nketo afi na omacho mo wase awi a motifie atwen se placement ebeba ananse school mpo ebefa wo mo ne ade nti no nsankofo no na ye sa program yi ede ma wo mo na menya ne ntie se we ne ne edi kan kra omo di dwumade bi a etisa nti ebepese ebeko HOD nchen on na wacheche ni mem ede a che ebi ana we na ye one day wonder ananso se ebeko so ato aso obechi mu di a che